That's an accomplished man. Inti baby awadru ne ebe de Nyankopon ase. Enyama reho kra. Say obi live a fulfilled life na ofri ma. Enyama reho eya na ma de Nyankopon ase. De na opeso ya no aye no. Inti Dr. Miles Moro where Safo panyin pa na wawu one na busuafo nyom nso plane crash but oka bibi or say die empty or say the best place ideas wo pa ni baby a eye awusieye which is the cemetery ehọ na adwene bebre ewo ehọ na engineers ewo nti se ukotafo asieye ukọ awodomi asieye ukọ osu asieye ukọ wasieye ho a ye wo ideas nkofo adwena nke betimi ama oman asesa no ehye fom ho. And so one of the things that they biana or can say, I am praying that I die empty. Dying empty say time man yankrumpon beton in safra no na dear or cassa beye wo viasimi where what me aye we die empty. Time no a free wumu. And that is why some of us we are focusing on dying empty. Enye 8 ayebedi, enye 6 ayebedi, enye 30 ayebedi. But I want to die empty. Me pese se nyankrompon to ne nsa frame a na menim se me free wiase mu a de oka se me mbeye no ma ye awie se ma anya awie a na be ha me nti oma me kwa tenten a metimi de aye awie. Yesu Christo 33 years pa no koi but he died empty. But Malimu and they died and Kwame Nkrumah died empty. Sankrofo now omuwu because oma fulfilling no mu kwa we would ye now so bon say yes ne catch man pro and today bia bon say kind no da ben ya ka Ghana asem ayenka Kwame Nkrumah asem but ye will leaders bi wo ho a yenka na asem ye ka na asem kra na ebuafu because those people did not die empty. Nanko betimi aye onya kwanya se wo so timi ye bibi but he didn't die empty. When wu obra na nyoma pa wo so de se ni mu no ni nyina ode she fom ye wa adwuma wrafo bi wo ho a they didn't die empty. And nyoma ni adwene se otimi de ne nsa ye bibi se eduro se bibi pa no owu ya no wu ye no ode she fom. And you won't say, Papa no call ya as I said, you man say. Because that Papa no did not die empty. Men can say me trena nipa ye bonia for I won't see ye bonia ni. Now when ye bonia ni and ka trade and clumpon your ma or dear Sawonsano, and went to me and using ye. Yan say ye bonia for a me trena, one say ya, there be treno, and your problem. Ya would ye. Me I don't wake up thinking say me chira akokwa am kwasi asem krama me sabi. Why should I even think that? O chire na o chire no na se Nyankopon na de talent ni ma wo dying empty. Yera doctor apostle Kwadwo Safo, he died empty. Obi enim de no atimi aye emre bi on this platform me be kan ho asem say ye be twen ama papa we yawu ansa ne ba be ka brofo. You better my papa we wu because onye engineer, because oni professorship, because it's yen fino, yen fani nyehwe. They say wu. Afina brofo akese. Oban say na this week na Kwadwo be tro, ba umie ba be tro, yera John Mahama be tro, enkrofo be ka brofo akese. Akese o. Ene be tro akire papa we. Emre bia heya on this platform na me kan wansem say ye betwenya ma papa na wu ni ehwehwe animu ye nhwehwe animu papa yi afi ne ye be chese ne ye dono ene na kantanka ka de ene kanta enso ye yusu tata wo krom ha enso me hu kantanka ka se bebre wo ha
papa no nka ye boa na support ni ye a sebi ankasa cars nketo edi ye Uber ne nasefo nke betimi aye na nsen kra na me te se enkofo sa cars nketo na no ye na ne boarding no aban o meka aban a meka MPP ni NDC aban ene parliament agiatum se papa no cars na oye wa ha no obi se me kwa na ne boarding because say ya say ya gini duty wa ha duty o ya gini duty wa ha krom ha ya gini duty nti se wa ankra nyoma na ama no onya ye ka ni wie a na Ghana Revenue Authority for ba be gi duty wa ha hwe 4x4 katanga 4 car be he kantanka can't ne papa matena mu pen cars ne papa enso ya mfi no Oko abrochi a yo Chrysler yo Ford aban na support omo ama Toyota you can say Chrysler ne Ford America eguso a eye na dwuma Oko Germany yo Mercedes Benz aban na de support man no enam ebeye Mercedes Benz Oko Japan a yo Mitsubishi yo Nissan yo Toyota abai na support mama Nissan ni Toyota ni Honda ni nyina still ejina ne na so o man bia ye serious papa we ye kantan kaka no owi a ne asa be gina ho agiska ne ewia ya kase enye papa we emu fertilizers awaye emu nyoma awaye ye ntimi anya hwe ye hu ana eye esre meanwhile China for say ya no mu ye kakran no mu improve upon it de bia me hwe kantanka TV na me hwe de papa ne ya de bia na me say ti papa obewu na owu wi a ye be den ye say so awu sama ferry ye train politicians no if you otena ekono ye train politicians ameka brofo politician bi obebie na no akeka and na papa we have missed there and there we will come after you we will expose your hypocrisy odi anya ne enko we will expose your hypocrisy sabi tata any Toyota no omu ye nipa te say Apostle Kwadwo Safo and say ye Ghana de enti ye mpe cause ya giatum Inti eni age inti aban for no makoto Toyota no makoto dia why can't we also buy kantanka near dia frafra cars ni mu yentimi papa ni timi bodwa opa go back to his old videos de bia no obodwa no wa frem panyifo panyi bia wo Ghana ha akọ papa ne nchen panyi bia ni ho a onko papa ne nchen enso bepem ne hede omo kika ena re-engineering ena onye say ena na de wa ye cars no kama ene cars bia beba ba ho ha ye use me hwe din kra ni din enso still we are using it papa no oko for me ran ho ye mani age because he died empty obewu no ye satisfied de na wo so ye bia oyeye na yeye ya keye adwemboni sa ne de kɔ nti sa me ba ha anopa na me kekem konfoso kasa dodo ena ye sei dodo na madwuma me yede madwuma ye kasa o kasa dodo me so madwuma ye kasa ne aditua me kasa o kasa dodo na wakɔ doctor hɔ akɔ ka che doctor say doctor awo mpa ne dodo doctor wo hwe nipa dodo obi ankan you but journalist and near bro be catch say ade ne nya no o kasa do you know why because society want to shut you up society no person shut up because what is happening abranche be a friend no challenge kirk abrochire ogina ne nan so say ogidini ogina ne nan so say enwoma bi ekoso we na megitum ogina paso kasa ne boni tuo because society ne mpe wona o megina kasa de we nye society ne mpe sa
society ne nje ya huntum society ne mpesa obesori anopa na we expose no society ne mpesa society ne pese yendi bone no ne anje bone ni ntum sa na society ne pe society no sa ne age atum because society ne dwene NDC ne MPP ho abrantie ni nie Charlie Kirk abrantie ni ni Charlie ojina ne naso America 31 years but ojina mu say enyoma bebre koso wa America enkoye etimi de maginem me de menya mesem me de nyoma bia ebeboa yen na nkrofo ntena se all kasa last week ten no be atonituo because ade bi wo ho a on support it because o support abusia papa we pa okoy nanso ye celebrate no de bia me ka kire say wona nyankopon afram so meye setting adwuma no enye ehunahuna o ememe me ka kire MPP for say ukuna na Jantuah there will be more na Jantuah beba tisana me ka kire ndisi for yi say also plan it so be man na Jantuah ni magu ase na Jantuah ye say na Jantuah ye say ya wo ani magu ase first me ukumia na Jantuah bebre beba because bebre ya titi bebre gu ho benya wu nti ene ebegya no kre ne ka empare me say betie nipa ananke etie nipa nka ba beto yen apostle Kwadwo Safo died empty owu ye obra onim so ye fulfilled papa bia wo bia yenim say Ghana is proud of you de obeye ye ne ye uwe eyasida enyamarehو eyamanigie say yenya wo so saa as a star of Africa nanso yenya wo so hwe a politicians amfa wo ho NDC fo amfa ho MPP fo amfa ho ba minim say this week omu nyina yenya atwomfo meko aba baka kire say nyame mfa ukransi yie minim say honhom na nyankrompon de ama wo no na eso politician bi oba begina ho a wo kan ye mfiri na komabo a wa amwa no ka kire so nyankopon so oni sa politicians ni ndi ka kire nyankopon se oni sa politician no endi because obeye nyoma amansan ani age ho me de eyasedama me if you say oboa Ghana o ma Ghana animunyam oso nyankompon animunyam wo so na me ne PRO Christo Safo Church akwesi fori entwetwe nkomo opanyi mache ya me na ohun ye de anyam yado ya ho ye great minim say arehwa baba me de me renho ye me nigye ma me if we say the legacy of papa de enye ne ne be ka ho asem but yes ubetimi a confirm say we free okay me mo chele wa chief nyina sabi moche enkomo no enra na abusia no ana honorable Jantuah former MP for Domeko Benya edi omeni beto Ghana eni asori nyine ni pe ne papa odena ho Safo kantan kan begiu wo fa ni ntima woni tintin na zo kwekwa enti wada mo no kwe ye koso won fa mungu de no kwe me sha se na me ka bibi minim say apostle de no wo de so ye bia na waye anase na aka bi mi na wadawma ebia se obi ani hono ma ne kwanfie aso no ankasa da ka obi se matu sala kora me gidi se ebi mra na ofri mu ni mpo na dofo bi oho benya na kola so tia sabi o kan me no ya dwe pa na papa yi obi a ode na brabo yesu dia ana so dia yensa na ho dia magana ebi breni bi afa fa nyina o chebi bi man nyina ne se di wiansi ko no sabi wan so mo ho bi mfi atwe mamma so mo bi so mo ho nya akwa ya mo bi ho no ma o da ni bi pe ni e ma yi huye
no pay said the now kasa no atoma koma so ahye me kran pa arahwa pade se be adofo fu ye nchen a ne kwan se ye sen da hye mu na ye sere na so no kwasem ne se wa ye na so mu de you betumi ayɛ de aboa Ghana de aboa busia de aboa na sorry de aboa bibi a ɔne ne nya nkita ho de bia papa no ayɛ na kafe yɛnso yɛbɛhwɛ ne nneɛma ahodoɔ a ɔde gya Ghana no yɛnso yɛbɛtumi asom na during the sober period yɛnso yɛtumi adwene ho asa adwene ho bio na yɛtumi ɛde ɛnsɛ si biribi a ɛbi a ɔde n'ani sii so sɛ ɔbɛyɛ na nkyiri mu ɔman na ɛmoa Ghana nyinaa nti me deɛ mɛka sɛ wɔwie no adwuma mɛka sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔkyerɛ deɛ ɛsɛ sɛ obiara ahu biara no papa no ayɛ na aka nipa a ɔde gyaeɛ wɔ akyi sɛ Ghana ma nyinaa nso bɛdi akyire na yɛayɛ de anya no sɔmfa so wayɛ bi nti sɛ say this week then na ɛwɔ sɛ Ghana 40 ɔdaroma sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ ayie ne onipa tɔ a n'akyiri nhyehyɛeɛ teɛ no abusua no wɔ twaka kɛseɛ paa a ɔmo ɛbɛyɛ saa mmerɛ me ne mo ka sɛ bɔfoɔ nam kwan so a ɔmo nkɔɔ ne kurom asomanya na afei ɔmo akɔ akɔbɔ amanneɛ sɛ nokorɛ ni sɛ deɛ ɔmo te no wɔ mframa mu no ɔse ɛna asi so sɛ ɔmo ne ɛhɔ no wie a gye sɛ extended family ne ne nuclear family ne hyia na asɔre na ɛno nso yɛ major stakeholder ɛwɔ papa abrabɔ no mu no na afei ɔmo nyinaa de yi ato yie na nneɛma da mfimfini sɛdeɛ ɛbɛboa na n'akyi koraa ne deɛ ka ho biara no nso akɔtɔɔte nti wada ɔma nneɛma no bebree wade sɛ yɛtwɛn ma abusua no hyia na afei officially ɔmo communicate de ma Ghana ne bi ase afa da bi ansa na anamɔto biara hɔ no ma yɛtwi bɛka asɛm no tie yɛ putukuru nti yɛgye obi a ntamenta se nti afei ma wɔ nyinaa na deɛ ɔhɔ biara no yɛde atoa so nti yɛnim sɛ apɔsosafoɔ ɔnyɛ abusua nko adeɛ ɔnyɛ asɔre nko adeɛ ɔyɛ Ghana ne abibiri nyinaa adeɛ nti yɛbɛyɛ sɛ sɛ ne nneɛma no bibiri hɔ koraa bɛtumi akora so wontumi mfa no nti wada ɔma deɛ wɔ hɔ nom deɛ bɛsi biara no yɛnso yɛ mmama so mfi ho koraa yɛbɛma Ghanafoɔ nyinaa so ate na mo nso makɔyɛ boa Urakwesima mimbusa we, and I know it's a bit controversial, but the same who say politicians na omu nyina betwe ma na de bia papa ka se yebetimi aye na o manfi no no omu nyina beba ho bia na me ya woni say ya ka asem bi say busia dofo me wo enura crowd on social media it was overwhelming so Apostle Dr. Kwadwo Safo afia no bia wade a oye etitu ene sa ne technology show da ya no ye mse ntwefo eba ho ne ankrankranfo eba ho nyina sankofo nyina in one way or the other ye pekwan bi so e be down massive the show mo say ko mo mwana sa dwumade we ye enkoso sometimes even when they go ayana eti kwa say ye be from po na ene wadi dwumade no ho enkomo ne abɔ ho but anwa obi a oni papa obi a ompe na asem kra postino because of free any pay do fun any pay ye do asema eya but the aka no be boye be buom putu no ye hwe nti eno na man ye politicians are said ye say ye ni papa no o politician no ba twini abro sa de no so said be ya ye ni pa nyina person ni pa no be wu asem ya be ma ne mo pick up the piece I am so dear bebo mine now so what you that's why the social media no I flooded with the issues. I don't think that it's far to say the politicians also ever definitely on baba become condolence. There's a umunsu meba babisu enyesa book of condolence on baba sign but that odi kaka no the minimum be a common empire bonus na deɛ baako bi die yɛmfa nsi hɔ sɛ ɔman na yɛmfa nyankae do mu mfa ma no ɛsɛ bi a yɛde statue asi baabi but yɛnyɛ nkɔ animu ne mfa mfa so mmerɛ ɔman Ghana ɛne obiara
member ni DM to perfectly asida. All right. Akwasi ya dasi minim se ya begu so ato aso nyame nhira. Matini me so me da se pa ya da ga na fo nyina se. Se dem di ka ya no. Me ma no nanti ye chi hyehyɛ ne de ka ho bia no yenso ye mo man na asunti wo ho ye babo mama ni. Me da se. All right, akwasi fori ekasama Kristo Asafo. Odi yenya ni fast na yentimi clear the other ones ni so free on enche